Hallelujah, hallelujah. Father, Lord, me and my roommate, we need you. Famisi kama me. What papa? Hotel na kokoji yanka wuti yanka. Mr. Famisi kama me. Oh, not the ones as the one me. Mr. Hotel na kokoda ya. Hey, what boda mo? We come out tuta. Last how buy ya me the chair office I dey free wow. Famisi kama me. Now your home says as the was the na udi wi am nto sem na wo ho. Me bi saw. Me nto sem na she wa Famisi kama me aduma bi be do ase no. Mr. Famisi kama me. Hey, brana me you watch say wa boda ma. The phone way. Now, but once only the Albany 2 bar phone number. Once only the Albany 2 bar phone number. Mr. Famisi come on. Obapa, Michelle. Hey, Rapper, so I did When me gent Popolipo. Yeah, agent no. Me na my babaji. OKESSE, but all dining near why. You bet me ako. Bra, Mr. Famisi come on. Ohima, Benjamin Casancho. Me pacho dia na ekoso. Bra, me a hook up. Last will buy it. Ube shut it up. Buy what I did. When she account so crab and you okay. It's in them so this come here in Aba. Last 1,500, 1,500, 3,000. When we are say, oh, how crabba. Which limoa? What big dream? What make us a Chiano. On Chiano or Yazan Ediaco. Ohima. Work on what last crab by a crab when she are. And then a juma any fee. I'm not sure, sir. The hotel burning out, woman. What do you say? I have 3,000. Last day, 1,500, and then you see 1,500. Savannah, the show, yes, I'm sure Utiamano. Fiasina, Utiama, or what's Fiasi? Did you watch? Oh, Papa, come on, answer. Patrol, me know what, and come about community. Me condom is 200. Me and you see it. No more to Fiji. As on the mot. Ohima. Our chow. Benjamin Casancho, Yamia Dumana me day, me, and Yamina me baby ye. But what I need you, what I need a say. I mean him, agent Popolipo me. Was so a barn, on our way, or seminar wedding moon. She, Maminka, and quadris 7 year day, and fanchero. Sir. You will quite be over to know any penny so then so never ye, lay you walk quite. Hey, so far, who be preachy? I bet ya, I shall bear my bill, who be preachy. If I mean, yes, I would I need Mr. Hannah, I want no, my level brim position. Now, Miss Me, who me dear. Yamia, some no what. Hey, no one answer way. Wahine. A branch of a fair. What's away a day? We should Yamia Chira Quino. And no dear one yet. The move about the bow ham. Nam Street in the Susani, the tea hot soup. Street basil. Street in a way. I the only street in the man. Now, we don't come on. I saw for the say, Street basil. And yes, street now, so you know my Yamiasem. It would the witch is over Fenyamin. I was why day. One man Yamid why day, Edna and the Juma. What you may find there, but as always, all the me baby, and these are components. Sure. Oh, wow. Mati. Meka. Me dear, Yamina day, and Asumami. Utilina yes, a year day, me baby pia. They be a baby for front, I could pia. Kaunim near beto. So we call them content other day. No, yes, not just a what tiber, she or hene. And if you have a barbet and a ha. Ma ene enye wo last out the bed day would be see fear beam. We if you are. When you feel ra. Men in the barber share apartment no. Is also be jam. Some men in the barber share apartment no. Or when they dine, be dine away ni mu ha no. I feel na me barber tana. As I said to the only. One the over to one tell it. I want over 2 centimeters here. Wunim. Enam Christo a me dem ho aye dey atwene no nti no wa hye me den say come home be no any Christo so what chama the battle that's but you know which eye hey tiade amaba be tomu ahani mimra krum ya han dan ama me mimra metana ha na menye adwuma ntwe akra mfa manyame no
nipa me ne ye de eba be sha apartment ni ni and ye bejiri wo fia. Hallelujah, hallelujah. Father, Lord, me and my roommate, we need you. Forgive them, they don't know what Me they are and my doing. household, we call on you. Going out, coming in, guide us, oh Lord. And I'm in your bonenti. Make sure they are so funny, baby. That's what I'm Kujo, only Kujo, I'm a customer. Yeah, I know. Wababi Jerry, on Tiacano. Just said your name may or Honmo. On Tia, and I'm smart when Chia Manako. What you mean, this come, I'm over family free. Never. Now, me sure say we done it. Me sure say we done say one cosa. Now, both driver and zone do high. Me sure. Me sure I can't say I can be 2 minutes be. Wababi Jerry. Tia me car was so quiet, and I'm so quiet. Second time new. Now, him says so phobia, but not apartment anymore. So for Ben. Baby, I'm a car, some jama my baby. Say that muko move and I'm a husika sem no. Obedo. Minimum ne betua yi ma guy no. Enti ono na no abeda wi no. Tinka we. Obi ne tia ma no. Wanya na fu. Na dem so for ne tia wi o tia sika ne wi o ne ba be preaching. And I was so satra and ejuma na o ye na enye. And I dey na me say so for. What tia wi akwate. Obetufo. Obetu me falla. Na Solomon we tu omfo wi na betufo. Oni ma dey. Save na wa ba ye be do betu ni nyonkofo. Hey, boat driver and what show? Serious. I don't say Juma na da. Check your way. I can't 1 minute and we do her say. What chess are na your ma large train or bar horse you fine. We are no crown we are doing. Who quiet man we are no day? They won't say ya would boat that na driver na a delay no. Or maybe we are she. Juma or Benny can say we are she. Cancel now that for why. Sure no eban Bessie. Oh, no problem. Doma kuma si aye nka udina me bo udin ni obi The hookup roommate is man of God. My money, minu aba e come di dem. obapa My money, BJ money, e come sigi zagamu. obapa Fresh girls, fresh boys. Who bet you have a twin and nipa brema. Nipa e twi musum na so entoto. Bitoto nyoto. ale okọ edwuma na Maimeni jimeni ochena na mauko. Adebia betwem. ene wa mekra mi Yeah, the pastor's roommate is hook up. bia no amaba bedura ade echi a me ba be frɛ won wachi nyame asem na impu sɛ wobɛkɔ adwuma kora sɛ wo sɛ nka bɛbɔ me pum na wokra me ana onye adwuma bia adwuma a woyɛ ne ba sibra no adwuma a me bɛto na no so woyɛ ne ha ɛno anwumra me twa sika no ma abrante na no ne adwuma a woyɛ well someone say nye na nkwani anadwo edenya mabafia de me kosoa na me na ede ahia kanyame asem ma kyerɛkyerɛ no papa ne bɔne sanse bia no onim ne onuadɔfo ena me de nkwagye sam na brɛw baabi bia wo bia no ya so na fati onyankopɔn asem Bible say mfiti ase na asem ne wo hɔ na asem no anyi nyame na ɛwɔ hɔ na asem no ɛyɛ nyankopɔn onuadɔfo ena yɛ nkwagye brɛda dwane na gye okra ena nkwagye sam aba ofie baabi bia wo bia no adom brɛni nie wɔso onyankopɔn asɛm na wapui na wunyansa wei ɔdefo bi nya ne ho pii wɔ asase wei so na wodidi wɔnom ka kyerɛ ne kra sɛ me kra didi nanom gye wahome na twi so
na onyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ ɔkwasea ɛnɛ ɔbɛgye wo kra firi wo nsam onyaadɔfoɔ baabi a waduru no ɛnyɛ wo yie bi ɛnyɛ wo nyansa bi ɛnyɛ wo ahoɔden bi na waduru baabi a waduru na emu ɛnyɛ onyankopɔn ɛnɛ nkwagye brɛ na ba wo nkwagye sam na ba Bible sɛ mmerɛ bi bɔ ɔkɔm kɛse a ba bɛsi wiase ɛnyɛ aduane kɔm ɛnyɛ mmaa kɔm ɛnyɛ sika kɔm na mmom Awurade asɛm no ɛho ba bɛyɛ den ɛna wate asɛm no fa asɛm no fa bɔ ɔbra ɔsɛ mmeranteɛ ne mmabaawa bɛwɔ ntwɛntwɛdɛ apa Awurade asɛm ɛso bɛduru saa berɛ no na sɛm paka kɔn no ɛwɔ yi onuadɔfoɔ ɛna me ne wo ba bɛkyerɛ Awurade asɛm sɛde Proverbs 28 ɛkaeɛ no ɔsɛ ɔbɔnefoɔ dwane abra obiara ɛmpamo no na ateneneefoɔ deɛ ɔmo yɛ nam te sɛ gyataburuwa onuadɔfoɔ mibusa wo wayɛ nam te sɛ gyataburuwa ana woyɛ ɔbɔne ni a wogu so a wudwane dwane na bra owura ne nkyɛn na ɔno na ɛbɛsoɛ wo ɔno ne ɔbrɛfoɔ ɔbɛsoɛ wo onuadɔfoɔ momiɛnsa kyerɛ yɛ adwene na mmerɛ ni hɔ ɛma ɔdasani wotwɛn deɛ nyame na asɛm ni o ɔse na me Awurade Nyankopɔn ma asɛm na wapui na wunyansa wei enti muntie Awurade asɛm baabi bia wo bia onuadɔfoɔ Yesu frɛ wo ɔse wayɛ krado sɛ wobɛma ho kwan a wobɛbie wakomam na wafa no a ɔno nso bɛma no ho kwan na wɔde wayɛ n'adwuma sɛne ɔsomafoɔ Paul kae no ɔsɛ monhwɛ mo na mensua me sɛne mehwɛ Yesu na mesua no no mame ɛtsɛi pacha wo ma menhu kakra wede facha mi o me yesa me no won komo na nu anwumre me twen ya wa mafie ene sa ade achi a me de kan nyame asɛm yi sɔfo ade na baabi a ofiri be hotel na ye hotel ebei mkɔkɔ hye so ebi afa na me ba fie sɔfo ade apartment na woje ye no woje wo de na me so meje me de however I live my life how does that got to do with you eti enura chine mba be hu ye no wanya wadwene sa wo ye dey o sesa me sesa obi na aba be na de na wantuaka na wo wo su betuaka eno no me sesa enu nti na me sesa ti ha no wabeda ma ade achi wo ade sofo efa wo ho eye wasem obeje wo dan na me so meje me dan na ukra ba obeto me o obeto me so why are you putting your mouth in my business anani se juma me ye no no hwe ma sofo me de me pesa o enye se wo mpesa woni padua no nyame asori dan ade bia wo de be kan nyame asori dan no de aka nyame etwa wo bra wo namu no eye nyame nkasa nkyerɛw ma nyame nka wakoma oba fefefe ti se wo hey sofo preaching na kame hey shaka me hey emfasa ma so wonnim na do ta nkwase sem de ba me so awo so wo you preach na you preaching me so me bo ma shawa ma me bo ma shawo wo de hwe so jimi awo mami mechi wo kwan ho atena wo so eye mumu senti ene nyankopon yi yes wo twa afa me so akọ wo de na sa family sa agro no he ami adwuma din o hwe oba kama akọfa atade we di asọ opa wo sori a wo nnafie asha atade we ma wo to asigu ho sa dabo ane to atutu ena wo de nam ena wo de yi mema de yedai e de bofom nyame hu ni mobo akika nsam we de kire me osofo onyame nipa na so anya hwe e de aminim se mra ne ba be kwa awie ya se ya ne be dai ye be huhu na so yei yanya tu ye ho asi wose ye be ka nyame asam de atwe akra ma nyankopon no mo ye dai ye be ka asam no de akire mo bibibia no ha mo be ye bebu ya bam esan sa de che ohoi esamesame ye ne oye dai osoma me na dwuma wei bebu mabam osi wei entimi mu mabam da
Sani osomafo Paul kan no wose monhwe me na monsua me sani me hwe Yesu na me yedai me sua no no wose okon de one mo beku o na mmom tumi pa de on tumi mo enam Yesu abrabo a me yedai me boni nti hwe oba kama ne bronsama wia na wode ne ye onim nyame onfa nyame asem nanso ne mu ne dimu ena me hoahoa me ho wose nam de me de me ho adai ato ne so ani nti onua dofo yi ene ye nkwaje breda o awie ebrenini wose obone ye abone yefo adwane abro biara nyedai empane wo mo empam wo mo na mmom atere nefo de omo ye nam te se jataburuwa yanka ni se ebiem ye kana nopa ye kana wiya ne ne atie bia o onua bra udina bra wo hen Menyamina yo Wekamfu ni di dada Ahumo bra uti hoda Menyamina yo Menyamie Ahumo bra uti hoda Menyamina Good morning. We die enye bibi boni bia fache me se enura mi hu na se me ne wo echi nyame asem na se wonte wo ho asia na woni mi no akwa misunderstanding bi ne mu ade ache enam se we die mpese me ne wo ye de echi nyame asem be 2 minutes bi Bible say mfiti asia no na asem no ye de ewo ho na asem no ne Nyankopon ne ewo ho na asem no Nyankopon na kyerese Nyankopon asem no efiri tetetetentrene ene Nyankopon wo seni asem no ye de eka no ohema ebre bi ba we did it atay oni bebi ana metu abebo oponi mo facheme oni msana mada very deep facheme nenso sutie yesna forebo Eyesi obi tie nyame asem sin se wo be de wo be kwa akoda. E pa cho nyame asem no by force. Enye by force. Ana obi so bi tie nyame asem a won to nkra. Eno so obo ni pulu baba by force be jina na tie nyame asem. Oba pa fa che me no wo ha de me say ni tam bia metimi no wa che nyame asem. Me ye anachuchuma. Ejuma na me ye no. Me ye anachuchuma. We ye sofo. No correct. Wo me bia ndra me hia wo na wo ja ye dede. Wo kita wo speaker na wo ye dede. Oba fefe ko 10 wa pie free ba. Enam se be bia ndra me hia wo. Ko ho na ko preach yo. Ho de obenya coins. De bia no se wo kan. Be srewo. Jai me life man. So what? Untimi mompai. I don't know. Me se me ye anachuchuma. It's some time me bo me punu mu disturb me. Oba unkwaje hu hia me. Hey bra, adai. Anadwudwuma na wo ye ne nti. Ana mafato me ho sem pese me no uche nyame asem na wo sesa wa kwan bi esan se wo kwan bi wo ho a etimi wo ni tell me say aha no wonya kwans me ma wo hwe ohema nya usika na me disturb me enya usika na me pe na mo nkwaje hu hia me ana me se ko market me bia ndra me hia wa wo gina wa wo preach a wo ye dede no ko ho na ko preach e ho de me ko me ne wo ne wo fie ma me no wo che nyame asem ma me no wo che nyame asem Osomafo Paul se monhwe me na mensua me se ne mehwe Yesu ye den esua no no oba mempu nyame asem hwe so wo ye me bu nsam na waba fie ha se ya wo ho wentu a metu oba pa aden suchie yesna for rebu masa ohema wo hwia fa me so akọ nyame asem se me kenya ko wo na bo me punuma no pa bi nyame asem me piece na me sia hyewa so no nyame asem try again next time nti wo da wo bompaye ei ene ni pa ba pa ye kan kwaje asem kire mo kire se mapo nyame asem na ukra de wutiri yewu se nyame ni pa maba be pie fia ha a me kan kwaje asem ayede e de a kire wo me kan abere bia kire mo se ebere bi ba okom kese ba be si wiase no enye ska kom nya aduane kom na emum nyame asem e mane maba wa be de e be bon twetwede apɛ nyame asem atie nso na munya udi utiri na ayeyi nyame nipa ba betena wo fie hwe ne wo kyerɛkyerɛ
mɛkɔ so aka nyame asɛm no abɔ mpa yi wo fie akɔpem sɛ wobɛsesa ho akwan bro meyi mi nyame na yo mɛkamfo ne din dada ɛhunu mɔbra ɔda meyi mi nyame ayo ɛhunu mɔbra utin ɔda meyi mi nyame ayo Offer me na mabe. Ohene. Manso ni. Mene mu che nyame asem kakra. Wono hwan Bible say enche no kusana katua de bro bi aseni nunwumate. Odofo se wonimu a Bible so woni padua no enya. Oso oyere do. Oso we hudi oyo ho ate ha ye ba ye fa ya adwen fa sa osofo nsem ba ha o. Hudi oyo ho. Yo. O fini abatomu wa hai. Awurade asem na wapo yi na onyansa we. Me awurade asem na wapo na nyansa na wo so na ma onyansa we. Ei. Bible so woni padua no enya nyame asore dan. Ade bia do be kan nyame asore dan na enya no de akan nyankopa. Ntu ba so be di atma na asese. Hudi oyo ho. Ah, we be ni hudi oyo ho. E fro say. Osofo Marcus, nyansabo akwa. Nyansabo akwa. Je so nko na onim nyansa me bo a. O fa osofo so mu kwa de mu kwa trant na gu manum ase o ye be osofo so. Wo ye nyame nipa me bo a. Ye nyame adu ni egu a. Ah? Chama be ka be chiro no nko no be na wo ye osofo anya na ba be osofo sem ha o. Nka. Oba ye kasa church bi wati. No na aka. Wo na nyame afro nyame amfre. Ti oba ye wa sori nko wa sori dem no ko ye wa. Yeso ye asori a. So me kan nyame asem akire mu na matie bi. Nyame amfre. Emre ni ho ma adasa ho. Ensuma. O se ka obofo o mranti biriman sa na da bone na ede adu. Obi ansuma o. Ko nyame na afre o amfre. Sofo ompe wansi ma free akọ. Ti o de ko. Franco wa me wo fu o de wo fu se da se wa me na abegire nyame se de. Sofo no so ompe wansi ma so free akọ. Nyame wo se de. Wo ye pinyi pese be ya de ba ka se nkula ni mu ade. Man ira. Free akọ. Ababa wa fe. Ira. Sofo de be nu fa te so ntia se. Ah. Yo. Hey. Ira. Wo de wa dai. Wo ye we nyina na ko trantina on gumen ma se sa we so so. Esu fu bi e se na fu ano ti wo fu e se nyame se. But honest time bi na be ka te me so yo sofo a. Nyame se de. Yo. Ba mungi don pemfo ndi ana mu Dog na. No makasa se aso yo sofo. Ade am chiri kura ni nyame se ni nyame ka na. Are nyame ndu ya na. Ah, na sofo abaha no mu ni wudi nkoma no so afa Sofo na wen na fu original ni pa no me. Rekoma de me. Jade o ka no. I don't know man ba ha na. Mu ho ehi papa. Ye ho ahi. Hey, o ne nkasa o se sa no be ya ma ha o. Otima boto ade be wonyame nipa. Era. Let's say Nyame adom. Ade kwan foforo bi da ha na. Me fa chwe hanom sei. Kwan bi da senti. Oba pa. Nti ade ana mrantie yi. Efata nyankopon. Oba kama. Hwese ne nyame abo se ne seso. Se oba te sew. Na nyame mu srae de ewo so. Na wotwe akra ma nyankopon. Hwe ne fa eye. Ye saa no no ye dey. Mo ya o se somani. Ohima o se ade kyen we wo se me ye ne osoma me na adwuma. Abonefo dwane abra obiara nye dey empam wo mu. Ne mu atenenefo eye nam te se jataburu a. Oba ahima nkwagye breni ni. Sachara wadwene ne fa nyame. Okwan bi wo ho a etene wo dipa ni so nanso na wiye no eye owu akwan. Wo ofe dodo. Twe wo firi saa ne omani nyina ho na ne nyina ya akohwibra. Unya wiase japade nyina no ohema wo hwere wo kra nkwa a de emfaso na ede ene wo so. Ohema fa nyame asem fa ba obra. Wose yenka ye bofo emrant brim ansa na dabone na ede aduru. Ohima mentwen ma wie ebre ne nyede enura ansa na why wadwene se wo sachira wadwene. Enei ene wose wodwane na ede wo je wo kra nkwa. Ah? Ohima untie nyame asem no. Mi ka nyame asem kire wo mfa nyame asem. Eno na nkwagye ede ewom. Hwe wose na mfitiase na asem ne yede na asem ne wo ho. Ha! O ade sumie. Chiro. Chiro basio. Ha, chiro tubia de ko chiro. Ha, jo!
No, no, hey! No, hey, no! Hey, no, quick! No, no, no! No! Hey! No! Hey, Joe! Hey, Joe! Hey, wait, no! Joe, quick! No! No! Hallelujah. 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 Yeda wasio nyamie gwama yeshira wo nyamie gwama ye kamfu wo nyamie gwama nyamie gwama una ye be suwo ye kamfu wo nyamie gwama yeshirawo nyamie gwama nyamie gwama una ye be suwo o twedi ampon papa wa hwe so ama de pa chie ajapa ene wako ama ba wanim wo sese ya nsom wa ne tie ne abompo ebe ne be som wo ajapa. Hey, listen, what kind of noise is this? Are you okay? What is wrong with you? What did you do? Me, only some quite juma pa no pay my bread. I was at least made that. I don't want to me bompire. Ohima, baby, I jina bompire be nyamiti. Dabi, listen. I say, me no one ye share hasi. What you say? And to do to me me jina bompire nye de ebe disturb me. Me ha unti me ha me. Pa sho be bompire call them one ko bompire. Oh sorry, wa bompire. Ohima wo bompire. Makwa koye juma brese nipa 5 and officer yasem ketwa adwuma bai adwuma na wo ye no hey ura fia the first time na me ye juma me ye treo enye afi na me de ba be siesu no kure and wo fe na adwuma me srel ma bre me fre we adwuma eye me majuma wo adwuma na wo ye no don't do that ohima hwe ebra so se wo bedwane no wagye wo krankwa o se enche okuta na katua de bro bia se ne nwuma tie oba fefefe ti se wade no ma ho kwa ma bronsam ayedai awia wo de ne ye nnwuma saa mesrew emire ni ho ma adasan saa bri ene wo se wo yedai wo pen kwaje asem bra Marcus me paucho me no na tifie mesrew me de ubuo be ma wo so ye sofo me de sofo buo ma me ye hook up me ya shawoni adwuma me ye no ahemache na me ye madwuma makwa ba ma bre mesrew pesa me da kakra me pacho uye aside pastor no san ye nipa wo nyansa ko wo dem wona ko bompaye hema baby a megina bompaye bi obi ene obetuma si me kwan megina baby a no ma bompaye me agent na catcher no me make sure so be fifia ha sei usika na yesen me tua ma no be fia hwe emre bi ba me so be fifia ha sei okom kese ba be si wiase anya aduane komnye sika komu na emu nyame asem nyame aye wadoma ma nyame edu wa ye be cross sa into o mama nda be ye de wo media bibia no ebesi me kwan into me ko no be ye de ade a che wose me nyame me ba be roro me ho ha ade a che wose me me se me be roro me ho ha say nyame hu sa ha na opesa wo ye nyame hu mobo me roro me ma me wa nya no me de bible no be hwe sunte mu bia sunte ba de ye hu se me roro me ho ma nyame nkasa nkyerɛ wo me mpani e wo ye no
Call them wanna come on pie. Me come here and come on pie. Me who naked up has. Bet. And What say pie de anam de and my men on me no. Ade a chena wasam je ne osoma me na adwuma wo. Bibi bia no ebetima ede. A stop me some ede me bom pie. Na de me die no me ana me kokodai. Obi na ahwe me so ama de pie ede a chimiu. Na me kodai na man sori e. Na otwedi ampo na ahwe me so ama masori a. Me ntontom no. Bibi bia no obe ni wo fia ha ebetima simi ni nya me som ho kwan. Aja fa che no onim ni e oye. Papa. Okon na den. Nanso wakoa. Mafa wasenua to me kon se me den. Meso wasenua ne de. Binimu haw, binimu amane. Oso okon no makon awie. Emirika no metu awie. Na emom ni aka ene me nkwa abotiri. Hush. Lord. So sorry anyone carboni for free. Yeah. Oh, environment na di bibia ye kama. Edan so amogema me nso de oh wow, is superb. Na Eda. Edion. Eda ubegye di se. Edan na amobegye ye no. Nipa na ye ka kire mo se. Me ne ba be sha apartment no. Obo ashawo. Hwe Eda. Me se Eda me ba be duru ye no. Ababa we ya bo abrantie bi munum. Sa abrantie na ye dey aba bitwi no wantwia. Na sa abrantie na ne customer wadi ka aba be ye bia wadi ka wantwia. E na da me de ba be duru ye no. Wasan aba ni mpre ni so. E no wantwia wadi ne ka 3000. Eda obegye di se me ba be duru e me na mtwe ska ma abrantie no nye sa anka ne na ababa wa ne ye no wa ha no. Onna han ne dan. Se agent ne ka kire me se aha no me ne na sha apartment. Me ntimeti echi ono privacy so ono nso ntimeti echi am privacy so. Onna de no ho. Nanso hwe o enkanya fiu. Se nyame ni papa me ba betena fia. Me ne ahawoni e na sha apartment. Eda. No Eda enya hwe monya age awie. We kura na yedai e ma yehu sampa wo nyame nipa. Se metintim na ma yedai metima twe no de na yedai abanyame fie. Eda mpacho gina so obi frame no. Agent. Eda. Agent na frame nti we de mesraw ma memfa na mewia na me ne wakasa. I'm at you, me das. Yeah, boss. O nyame adom. Wabey me complain. Lady no. Sama yedey. Oh ho. Agent Popolipo. Wo de wa kan mate. Se me wo se me bom paye ya sorry twitu anaso a. Na nke ye kan se obi tietie obi privacy so anka meka sa barwa na tietie am privacy so ofia ha. Na agent munim dwuma wodi. Ababa wa munim ni nipa ban. Enti wono ababa ye me complain. Se me e bom paye di twitu anaso. Okay, mate. Wo de metete nyoma so. Wo de se ho hakra na me ya asori bi ma me no wo me bedroom. Na mama me kasa no so aida akofom. Metwase se me ni miru na sha apartment. Se me wuska nka me gini nyina na so no so wuska wo gini nyina na emum ye mienu age a ye sha apartment ni de obi enu obetima ede achichi obi a privacy so. Se mponyame asem na me kakra no wo so ntia enye by force chinchina me di nyame asem ne ye de e ha no nti wo de mate. Oh, my agent Popolipo men ha ho kran kasa. Me da si bebre, why? Oh, there be. Me kra de we wa beka we nyina. Mate. Yo.
Me da se Mati. You okay, Mati. Ebe yiru fia ha o. Nyame nipa eni ahyawo. Na wamfa hoahoa wo ho. Efri se onyame a na doma lakwa na ma wo te se nia wo tie. Onuadofo ena me de nkwaje sam no de brɛw. Bible say mre bi ba nipa be won twetwede apa Awurade asɛm atie. Na so beduru sa brɛ no na sampafkafo no mo wai. Onuadofo awie ebrɛ ni o. Onuadofo pre na gye wo kra nkwa. Esan sɛ enne ene ye wa ahode an yaba begyina ye ka asɛm na ye dɛn e de akyerɛw. Wɔso obetuo obi aka sɛne ne nnwuma teɛ. Ɔbɛboa me ne wo mienu nyinaa ye nnwuma ɛwɔ nanim. Sɛ wo yɛ papa o, wo yɛ bɔne o. Oye me tiame to. Machiwa boso. Era. Pato mami hu. Na fama me boko boko. Dode na die de benkum na je. Jesus. Me pacho tia baby. Me pacho me tifiri. Ohu ofe wate. Thank you. Musa isa no nyankopon ede ehia mo. Oba hema. Kwajibre ni o. Ewie bre na duru. Besrew. Pre ni gane na je wo kra nkwa. Atare a wahye. Bible say nam ne so asuntudua beba no onwie. Ohema asa wo kwen obi humpo na ne kon do. Etu obi suntudua. Bible ni si due. Oh. So Matthew 6:33 ekano. Wose na monhwehwe na henie ni ne tene ne ekane na yenum nyina wo de be dey. Also, please, I don't have much time. My busy, me kwa share my clients. And today I can't for now. I don't need it. It's me to me akwana. Me nim the entire man frame me. What I say, me nim say udi jane ma betu jaso. But if this is what you are about to tell me, excuse me, can I leave? Me did udi ja betu jaso. Hey, ma ba wa mo abontin so de mo cancel kesi o. Me digwa e ba betu jaso. Of course, yes. Ohima, udi ma de kwanti a me frɛ o. I don't know. Be AFRANE frɛ o nti Awurade Nyankopɔn nti ena ma me frɛ o. Nyankopɔn hia o nti na ebia wa mo aba betwam. E ma me ka nyame asɛm a mehu a me frɛ wa kan kwaje sɛm de ayɛ e de akyerɛw. Ohima ka me nko ankasan ne tie Awurade asɛm ne bi ne fa bɔ obra. Me sign na sebio Awurade asɛm na wo ka na be ma me adwane adi ana. Do you know how I managed to survive in this world? We ask na maba na unim kwan me fa so me survive. Bible say ne mu na nkwa wo. Nkwa no ene onyame no ne han no. Okay. So wo fo onyame asɛm a ohima esena aduane bia. Na wonim sɛ ne wo kwa akoye na bia eno na be mouse ka kɛse bia wonim sɛ emre bi ba okom kɛse bi ba bisi wiase a enya aduane kom enya sika kom enya mema kom ne mu Awurade asɛm ho kom na ede e ba bisi wiase. So we dey be dance pan you preaching ya wo dey ma me awie we. But you know what? I need to go. Because they me kwa akoye no. Mean to me say scanning hwem ehia me pa. Ohima. Yes. Can I go? Wonim baby a wo kore bia ne yakwa kosi nche Nyankopɔn mai de afrɛ. Also, me pacho wo, me nim de be kwa kosi. E na nkrofo na me so me call mo no me nim say they are not bad people. Nti no me pacho me tumi akwa na. Wɔso kwan bi wo hɔ a etene wɔ dipa ni so nanso na wie ye no eyi wu akwan. Oba hema nyame difo na mafrɛ wa me ka kyerɛ sen ka be ya asan. Na sɛ wo se wo nsan a metumi anya wo number. Na ya mafrɛ no maba na wo aba be kyerɛ Awurade asɛm. I know ne wo se obisa mo bi de me hye bebre pe o me life mo. Enye big deal bi a metumi de ama wo. Pacho jene bomame. Oso okuta na katua de bre obi asɛne enunwuma tie. Onuadofo enam de Awurade asɛm na ebrɛw. Oso ne mu na nkwawo. Oso me pacho wo je number obi aso ni ha ise me ne nkwa na wa. Ewure fiefiem. Okay. Pacho yen. Yo. Pacho din no. Mariam, because I'm a princess. Princess. Any.
Pacho me fro na me no abeche Awurade asem wate. also. Mo sei sa na Onyankopon e dey ehia mo. Mo sei sa na opese mo ba na wode mo siesie na himiem na mo kɔ abonte na mo kɔ cancer pande e dey e de twi akra biri Onyankopon. Ohima meba wate. The answer be from me na number ni. Mate, ma me fro ni nya me number no. Last number 49. Oh. Mate. Pastor Marcus, right? Yeah, no. Bye. Yo. Aswade nti. Hwene nipa ba wakwa akɔfa ahye. Until the stabbing me power, my men dawo. Makwe juma bana ma bre na ma ba beda no bebo mi punu mu pine. E di asem obe so preaching me. Wo preaching me. Say all son will be and by force. Ma cho se me ya na jujuma. Enti e bebo mi punu mu sa. Won you just say one TV you. Dawa just say me my fed up. Me nim cross BBC na ma betina fia be disturbing my dreams sir. Onim so oya me campaign. And I me ye campaign. Enya hwe oba beto me. Me na hunu de wo mu. We onyamba you beba najo. Oni na market ni mu preach disturbing crofo jeje coins. Onyamba e. Come to. Ana masakra catch. The mo na eba. Ohene, kaisa sundie nkamo. Kotofo. Blah. Can I say, me no want some kind. My nigga near so Jimmy, or be kwashu to one my way. So was wording. Nyame asem e fa kwashi hu bai. Nyame asem ye kwashi obi wom. Eye by force. Nyame asem na by force. Me kwempi. Osewo wo tata no. Kwan be so. Me wo hasma me wo jane tatai. Anu ntina wa ha. Anu ntina me wa. Ohene. Hwese ne wanu nwi sitie. Na okuta microphone. Ejina tafudwom. Or the Bobby Bimu. Or the Bobby Bimu man here me. Miss what the Bobby Bimu man here me de. Ede no odi bom. Fa wo so de no ko Bobby Bimu. And this step me wo fia say you. Anu wey. Me say what the Bob or the Bobby Bimu. What the dey dem. Osofo. Me kwempi. Her sweetness is my weakness. Na my men can someone show. Luke 5 verse 32. Was say, I did not come for the righteous, but rather I came for the sinners. Luke. I queen ye can Luka. Name of my men can someone show. No credit. So be repent here. I am free pim. No credit. I willingly. Obi repent you be. Obi repent you be. May case so be on me, because the person who jai me kwempin yi preaching and yene de. Et wouldn't nyame asem sei. And I won't sachra wa adwene. Wouldn't nyame asem sei. And a wound granny na won je wo kra nkwa. And the watcher was sanya by force. Aye nipa wa upemu. Menim say anya by force. Ohene emre bi ba okom kese ba bi si wiase a. E nyame asem. Ne mrante ne maba wa be won twentweda pe nyame asem ati nso munya. Enebre eyem kwajebre e wo so odwan na wo je wo kra nkwa. De wo ye asa na Goliath eye nanso David e de bo makomakonum a na ejina ho ma Jesus e no wadi kum no. Ohene Samson eni da ho an wa nya nti Bible si sutie eye sna for the bo dwane na je wo kra nkwa wate. Kakra metima ka akere wa ani. Kakra metima ka akere wa ani. Wo kire ma o Samson no. Kakra be 23 wi wo. Enye so be 23 wi enkwaje asem na me ye de. Hwani tini so. Kwempen. Hey! Timo woni ti so. Enti etiri we. Me na bi ba be yi. Ya yi utiri mu dada. Enti obai na ye utiri wo sei. She. Na wo ye Samson. She. Ohene.
me de me kan kwagye asoma kyerɛ wo me kan kwagye asoma kyerɛ wo Proverbs 28 so bonifo dwane abra obiara nye dai empam no na mu atene neefo eye nam se jatabruwa mesrew me de kakra metima kan kyerɛ wo ani ene bia wo ba ha me de nkwagye sam ye dai ede ma wo bia o kyena bi na wo nya nyame asem no nye dai enti brebi ba nyame asem ho be ye dai brebi ba nyame asem mo be won kakede oba se preaching na no ne ye wo mu no ohene fa nyame sa wo kra ne wagye nkwa ohene Osofo. Also my show mo kasa bebrebe. No kre. Mo men kan so mo show. Ka kire me. Si atiasi. So wo bedua ade a ohia nsu. No kre. Hwe. Oba no wote ya wotua rent o. Your pay and what then we dey be. No kre. Wanyini wotimi make a decision e mo no ane ho. Enya wo na wo be ye wofu ene wa no ho mfemfem esete pa dwe abetu ne fo me I love her just the way she is and when jai me ha no back bia o tunu na si fia bim the second time this will be your last warning if I ever hear say wo what be threatening and that's what be best on the bomb your crown. Huh? Me ba be tito was so entirely in one match now. Susumu wani ha. Me no ni problem bia. Already me bakura no. Obey, why me complain e dey ama agent no. Ti maka kire agent no se me ankasa kura no. Empire me born ha bia e kosoro no. Metete so. Me won empire ba me born. Na bo empire. Ampa maka ni nyina kire agent no. Ne wo ka kire no no. Mapa chew aka ni nyina kire agent. Better do that. Ohene better. Nempo wo hwe wo dem wo na say dede no. Dede no. Etraba me dem wo a. Nyame asem na mapoyi. Masa. Nyame asem ene wapoyi. Wonko afa. Mpese meka se wunyansa we. Ye a wonko adi. Mpese meka se wunyansa we. Nyame asem no wapoyi. Abrantie. Bible na eka o se na wunyansa we. Ade na anko pa adwuma bi nye. So hu apo na apesa wo bo. Me bo apo. Wo ye osofo, wo ye kromfo. Me ye nyame adwuma wo. Na wa ye adwuma patafo. You what in the ready, what in the body. Me ye nyame adwuma wo. E dey na wo de wo de age. Yo ka sempa ni didi wo sempa no. You mate. Wo de woni mu a. Nyame hu mo bo. Be friend so on ne ko bompa yi bi o. Nyame hu mo bo. Me ba be tito wo so le nta na Bible ni mu. Wo ha da wa ha. Me na me de na ba ha. Yesu mo jank. Me ti no wa ha. Wo so anka wani. Wo ka chem se me ma no wi sete pa adwe. Nyame hu mo bo. Nyame hu mo bo. Na wano mfimfi we. Me si next time o den krantie de beba ha. Obeba abetum ofia. O den krantie de beba ha. Obeba abetum ofia. Na esa wo so betwi mi wo. Me gina nyame asem so atwitwa na ni so. Me be ma da bi me information kan. Di nyame asem. Di nyame asem esan so Kristo ni bia wakode ene mpaebo. Na wo de ye ka wo so wo fa nyame akoso. Na ye sa mo obai enye wo samson. So wo kasa wani. Osofo. Wa hu tiri hu. Edan ne bebu agu so. Osofo. Repentance is for sinners. Ye sinners. Ye nimdi ye. Yan ye pen ye dia wedi. Elevu say. We for the same music quotations no. Hallelujah. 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 Follow. Lord, me and my roommate, we need you. Me and my household, we calling you. Going out, coming in guidance, so Lord. And I'm in you, bonenti. I'm standing you up. Nobody would you enquire. So sorry, anyhow, in carbon if I feel anyhow. I am quenching, don't see you, so you're breath for. We ain't yummy now, what's empty or dying. And no running watching now, we ain't yummy. Hallelujah. Father, Lord, me. Father, Lord, me and my roommate, we need you. Me and my household, we call on you. Going out, coming in, guide us, oh Lord. And I'm in you, bonenti. Nobody would you enquire. Mosa, Ade. Ohene. Benjamin Kasanchero. Me shedema mi suade.
ene ntiatemu a ɛyɛ dɛ ɛkɔ so yi mesrɛ wo sɛ mbɛtumi ama dede na ayɛ dɛ akɔfɔm kakra yɛma dede na yɛyɛ no ɛnkɔfɔm yɛhwɛ them privately yeah enjoy yɛ ho no wo free wo dem ɛbɛka kyerɛ sɛ yɛma dede nkɔfɔm omre hwɛ wo ho fifiri omre je wo dan ofia hey adɛ di asɛm obi ni obi hyɛ mu yɛ o ma de fa ho mame menyi ni sɛ agent no ka kyɛn sɛ adwuma sei na wo gye dan de aba bɛyi o ade wo ni wo dem na msu obi dem na dede da ɛkɔ so no me sua de me ntimi sua de ade bɛ na wo sua papa bɛ na wo sua me sua nyame asɛm yesu yɛ buttons yesu yɛ hyɛ mu yɛ buttons mesrɛ mu moma dede no mesrɛ me so wo bɔ mpa yɛ wo je dede na ba me dem wo no ma me nka hwɛ mesrɛ wo yesu yɛ hyɛ mu yɛ buttons yɛ go to aso pa Nyankopɔn abɔ sɛ ne sɛ soɔ wonyɛ wadwene sɛ wo fa nyame asɛm de abɔbra ɔyere bɛn ne ko na fa ko gane na je okra nkwa wate nka asɛm nkyerɛ wo Genesis 6 verse 2 the whole kind say even the sons of God came down from heaven to have fun with the daughters of men. The even above Proverbs 28. Ose abonifo dwane abra obiara mpamo no. Nenso atene ne fo de omo ye nam te se jatabru wa ohene ye nam. Adan obedwane no na ne ho aba. Before obedwane no na ne ho aba. Ani bese ne enko. Yosofo. When son ho. Hey. Lema Samson. Obi nchi obi so won to na nu nchire. Unso obanti wutiri won. When you get here, you are not to the I am quenching senior, so you're grateful. We ain't gonna be now, till die. And around you watching, we ain't yummy. I'm feeling like I'm big. Hallelujah. Father, Lord, me. Father, Lord, me and my roommate, we need you. Me and my household, we call on you. Going out, coming in, guide us. It is a lady here. But I think I'm a bear ha. My father, when you are saying, "Na so person me no yede," e change me asem na usakra wa adwene. Then so the more me ye no, not the more no one no so yede. Obo adwaman gu fia fe. Nipa bawo. Anyankopon abode se ne seso. Hallelujah, hallelujah. Father, Lord, me and my roommate, we need you. Me and my household, we call on you. Going out, coming in, guide us, so Lord. And I'm in you, bonenti. No, baby, Uji and Kwa. So sorry, anyone, in carbon if I free be anyhow. I am quenching, don't see you, so you're breath for. We ain't gonna be now, what's empty or dying. And no run you watching, now we ain't yummy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, Lord, me, Father, Lord, me and my roommate, we need you. Ya odiye nkosie. San odiye na bechre. So odiye nkosie. Odisie ye. Obapa. Also. Let's say. Me who you now say? Nyame adom. My friend wa unfa me number. Also me a very busy person. Well, when him say me share any time, sir. I'm busy woman. Where then who I say? No kre. Penfo se busa fo nyira kwan. Na me busa asa ba yo bi no tai sentare nketenkete no. We dey saying hawa. Ka wo be che me semanum ne nka me ne wa kyere ade asem. Also me ko share obi o. I'm very busy amiko. No kre me nse wo mere woni ma de krontie nyankopon ye dey. Esoma me se me mra na me ne wo meche na asem. Ohima me mprim wakoma wate. Yentana se ne yenkyere ade asem. Ne bia obeye gifo. So wo de nka wo de anyway.
Mommy, my baby, not to me. And money. If you out the baby, Awesome, but me also. Oh, in Sui or by him, Mamma, no me. Me pacho, ye timidin como. Oh, sure. So was 5 minutes. Me pacho 5 minutes. Don't worry. Pacho, yankati and in your mompai. Otumfu aja papa ayi na senka odin ye wadom no hunu mobro na oma yete ase aja pa me no ba be che wasem me be musu isama ne ohane nkohye twem do ba studio din ni wi a ma yenye ho nte ase e wo din ni ti amen oba pa oso ho fedodo me da se musa isa no ena nyankopon he dei ehia mo so odem ye dei eye na dwuma hwese ne yewuti oba so no so chen na wo gina dwom na wo kanya me asem de twe akra de manyankopon hwe ne fa eye oso obi ene na dwuma eye no kre me no wa betena asem me kan na oyi ya no ontie nyame asem mase oso enya bufuo mu oso me ni problem you okay ohima fa nyame asem fa bo bra wate ne mre eni wo ma adasa na kre o se kai wo bofo wo mra nti brimansa na da bone na eden adru eni ya wo ahoodin and we so make decisions so be fair radio some dia bobra. I say. E be a time I'll be wadwene so person wo sesa no. So wait a minute. Hello Alaji. Yeah. Night. Oh, the mommy 2K. Patrolman na madi enchi. All right, sure. 8 o'clock is okay. All right, bye. Touch me, my clients been afraid me to know. Hey, what is software ni nyina ni client e di nkomo. So, skasem na mi ye no. Ohima, minima adwuma kora wo ye. Na so adwuma wo ye no sensem fata nyame a, ohima agyae. Emfa so bia ma edanu mi hu me ka kire wo me se okwan bi wo a etini wo nipa di so na na wiye no eyu wu akwan sabre ene ye nkwaje bra munye dei momamoni na wona momfa nyame asem ye dei emfa mobra esro kana tum kakra also with the fache me I mean sorry about this sorry fache me esro sere na me ka no oba hima ene me no mi oba ade nyankopon kura chiri no no so woni nyame ni patwa o ka nyame asem cho na oba aba no wa han mu de so we da should we wa han mu abai dada hima ade am chiri kura ne se nyame ni pabeto ani mu kan kwaje sem chiro na oba aba wa han mu de ye de e de chiri me sorry ene me no mi no ya ken kan sem no ye befa free Luka Luka tidumienu chichemu dunsia jai samem ohima nyame mpesa wo wo be ma na be bo hosa no Luka tidumienu chichemu dunsia okay o say na obu on be say onipa bi o de fo wa asase susu abapi dunsun no na osusu ni tirimu se menye den efri se meni die mede me no baye be de ebesie dumotwe no na o se die meyoni medwiri masan na masi na kese medwiri na masan si na kese na ho na mede me no baye nyina ne me nioma besie na maka kire me kra se okra wo ne oma papi a wo de asiesie mfinhia pi home didi nom na wo bonto yem onyankopon ka kire ne se okwasea ene magju kra firi wonsem oyo tini ni nia na oyo oboniye ni so oyo oboniye ni a ene wo yo okwasea enya me na mekon Bible na ede ene ka esan se wo de ne wo no wa ho ofe mpokua yi wo to ede hoahoa wo ho eye Awurade adom ene waduru ba bia waduri Awurade adom
ɛna wamo ahoɔfɛ awurade adom ɛna wanya sika de tontare pae den ɛde hye awurade adom ɛna woda a woyɛ den wosɔre na adan tunu onipa ba wode hoahoa ho te sɛ ne ɛyɛ wo nyansa ɛne wahoɔden bi sɛ wode hoahoa ho a na kyerɛ sɛ wo kwasia na anadwi ɔbɛgye wo kra firi nsɛm. Ubisa me said yes. What's wrong with you? Are you stupid? Asem na o ka kire me no. Men gwene say. What the fuck is that? You know, aha ye disco. Na ha nya me nko ame dia. You never say ne wa. Me ne umienu ne wa ha. Inti. What me bet na ye de so bompai. Onsa wo. Me dey me have fun. Onsa wo ka. E wa ha. Na me dia ha de me ntimi bompai. So so na what you have 3 double. It's me having fun. Mame, I hang on corner wa how. Me know me in the shop apartment no. Me bompa kra wa free agent na day. I can cancel much and now the whole price with your volume. E ye de ko for down for ba na mbedi asawa ha. Remove to the kutame no. Enya de say nwum ne bebo. Sa ntu manyum ne mo. Umpenya me asem akira kwan. Wonye wa adwene say wo pa adwene sachira. Osura hini na ben. Woso wo de wonye wa adwene yenye dey. Hey, mami, nyame hu mobo wati. Woso nyame hu mobo. Nyame hu mobo. Nyame hu mobo. Obesa besa bi. Hey, jemu ni jani o kire no. Me so obesa. Me pani e woni me ye no. Me no be ye dia me pe bia e wo fi ase. Ye bet snap out. Asa wutimi ye say dia. Wutimi de wo pe. E de mra hye won sem. Se wo de wo to ma me se me sa na me sa. And me deliver by force. Deliver me by force. Deliver by force. Hey, shakatara baba. Go away. Hana go away. Hey, shakatara baba. Hey, yele. Hey, look. Me penny only me ye no. Hey, look. Oh, suffer. Suffer vampire mommy. Gaman foba. Gaman foba. O so me to no o so me toti. Ya me hu mobo. Trase na me kan ya me asem kire. Bible so what's the enye by force. If you have no waba no me de be ma by force. If you have waba no me de be ma by force. Sorry for bay. Omo de omanya adwen sachira. Wona wajira. Wona wajira. Say, and first of all you have some serious o. Very mom. Enye nwanwa. Ni frafo mi. Holy Ghost fire. Ni frafo mi nu nam. Munyina mo kwa koto gatem. Ho na be je ne yonko tata. Na wo de fire. Jani wo kire no. Ne mame. Me nyame nipa na wo me ye ne wo me ye no. Ene me nya ne wo me ye no. Me ma bu be twetwe gege. Ene oji mi a. Me nya dai. Me nya ska free nyame asem na America no. Your cancer pani didi won sempa. There I want to na ni awan. Sa enya hwe nyame asem mfa wo se watare animu ye dey e fa na sa anwan. Me say fa na so serious we wa boda me. Mane nso so no mfa wo mobra bone. Oh baby girl. Mo moba sibra. Yeah. So enya nwanwa. I na dey say. Awie ebre no. Hey. Evato. Hey. Me pani woni me ye no. What to monai? Hwe oba emane nye wo de so wo ya baba wa musisi wo so ne ye kan nyame asem kiro na so onye de amen ene wona me ye no kan ye wo ye no so wo ko de bu ye no betina ha Mimia onu fuda bayi. Nyame mpawu. So we ko de bu. Nyame mpawu. Wo ya baba wa ose ka obofo o mrant brema sana da bone na ede adu yo obe nyame na u twa ne mpo ano adai so for vampire mame bekoto na mompe ja wo nufu na de twimi no ja ne wo ye no kato na me mompe ma ne ja ne wo kire no Benjamin nim na vampire ne mame
Massacre. To me. Oh, nyame. Hey, obeso me be mem. Ah. So bump shoe or bump hair man. So make it away. Also bump hair makutu. O ba be jimpaya, o ba be so me be mem. Mami. So for bump hair. Dwamanfo ba. Say ye de jimpaye. Koto hoje ye de jimpaye. Ye de say na je. Kutru mu je ye de jimpaye. Nyame hu mo bobo. Nyame hu mo bobo. Get out. Yeah, get out. Come here. I'm wondering more to the quadra. Hey, where's over having a man? How long over 2 years? So for drama. Eh? This one when you wash the Why? Jay, uncle, where they ask him. Sir, and what catch you? No, but my catcher say, you take for tat, or bar, now swabber, or qua, also call. Come on, girl. The mate. Why? Unipa. Oh, no, dear dog, you know. Made the fed na you would have sa who's a sound profobisano. It was so relaxed. Now, nyabutre. Now, she show me or no quick degrees. See, I bet you come my own feel with you. Obe Johnny. It's me, ya, na my they did not share right place. Oh, nothing moment no new. Oh, Obe. I know be a one friend of crown on once to say rush your dear. Why? Missy or Beppa Jimmy D. My age man, so was semi pretending, and I pretend, and there was some pretending to say, you know, cano. I say, me okay, me did to me, say, some person me who na drink. Or bad, yes, oh, she a bear man, I say, be a wish you will be. Now, she not say Nipano or level, be moon and no level, and click here. You have so many ways to make it possible. No, you know, should I say I didn't win it, or the own pekra pretend yet said I didn't win it. To a cow was okay, or cow was okay, or the two are dear to a room, one. I said, you say, cook, then not what's your power. As I didn't bear my attention. As I see our can I mean, yet, and I mean, your dad will be Johnny. I say, the fed, senior can. Man told no movie. Naturally say, also I dream you. What I say? To about said an Americano. But also to be honest, why I do? What boy me papa? In my life, I have been into so many things. No correct. But me chiao, say be me cramana and say, me to me as a If he said, to be a me who shame yet to be a me GD. A year, my dream say, no one near dear maiden. May a dear survival will be as we are me by. A ye send ye meno, me first swap, me cancer and panny the day. At the cheremo. It's say, Bible crassy, we for while Master or Baby Yan way in a year, or Bass or Baby fan why they was saying, then so Ginia men quan where they, or far no sees you know, yo, kama. It's answering young coupon crans or Baby you ya. Or do kukusi no see why more kama and son where you are day. Happy, no crazy. Actually. No crazy. Also, anyone auntie for some few days near the other, meaning say be a oba high say you didn't come on near the other, but for some patch of water, my mini baby out here now. I'm at Paraku Estate. Oh, wow. Sir. No crazy. Hey. Oh, nice. Patch of what's now watch your Oh, and Chabia. Oh, I see. Baby, I'm a one near the Mabaha 7 a day. Me may you, Yamia, Juman, infantry, a cry, my sorry, intinia de ma to Hano. The name no cray, no cray. Where you may fear at the chimney, the mea day. What Jeremy at the mere bar, as one of my body for. Praise Lord. To me, that's a baby. Matty. My name, crowd, the savior, the now may a life now me living a maybe best song. I'm a menu be. I'm another bit to me for. I'm a my they made see and say that. Good. I miss Shroud. Matty. It's Monday, no one, and the Munyam Kenyame. And the Munyam Kenyame. Hey! Also, I say, Brand come here, and run a dynamic club, and I make sure that I say, a hair boss of twerking one would do. Oh, him, Nin fan for super beyond your day. Emma, oh, show. A Nijia Obenyan Winyamimun, a yes since Obenya Nijia or Brunsum fee. No cray.
Ohima ɔse ne din mu na mede yɛ dɛ ɛhoahoa me ho. No cross up. Ma wonyame din no yɛmfa hoahoa yɛ ho. No cross up. Wate? Ɛno asɛ me client be ɛyɛ ka ne so mo sika ni na me ampa mani ni sika. Mami. Oh, so mo frɛ me a me simple cho ma cut off. Ne nyina yɛ wiase ahuhudeɛ ɛmfa mfa so pa bi anye dɛn ɛmma. Wate? Me twa me na fofo nyina me yi bebre na ma. O so nti ko ne say. We dey me say kɔ ayi hɔ no SG mo hɔ akɔka asɛmpa na kyerɛ o. Matia also. Okay, na da be na be free wa da roma. Ever since I'm been the debia me nyame adwuma je Saturday nkwa na me je ma home na Sunday me dey akɔ asɔre. Oh wow. Me dey say nkan hawa, o dey Saturday no nya ho a ka frɛ me na nka me mra fie. Na at least enema sie bia anase bia nkwan bi ni ebia still bi na ka me nya hye fridge to appreciate what you have done for me. Sa. Achai. Ohima de am ye ndem anya amanipa wo me ye de ma nyame. Sorry, Fache. Me ye de ma nyame ma anya amanipa. Enti se nyame asema me be ka kyerɛ na wo ba be bibi sa de atwa ka de anya hu hia. Beja na wo soro na atwa me ka dadaada. So wo musa na nso ye be ma. Ene de bia na obetumi akɔ abonten akotototo abonten adua ne magi no kra dos. Enu de no kre. So me meti hey say at least. No kre. Esa da nya bibi serious bia. Ende no kre. Ende nka metimi bananka. De no masie kra ke rekwa you okay. Mate. People them was labored come. Mate, odi duru Saturday na opese wo ba ofrɛ me a be ma direction no aba. Ne o kan nso ye no kre say eja spicy see. Ekum nipa. Wo mse nyame ne boy ho ban na nso wan hwɛ wo husu ya wo bewu. Okay. Ohun ne me kyerɛ no. Wo ye sofo pa nso wo be ya wo betena wo ma ho ban. Wo de wani betu nyame so na kwase ya bi ekun ato akono. So we ni kan o. Ene ni nyame nko. Mate wo ba pa me so na wa hwɛ ho su ye. Ma wo remfim pai boda. Kristo ni bia wakode ne pai bo. What in America no? Matinti wo de Saturday ma hwe wanim why? You. Ene ni nyame nko. Mate. Praise the Lord. Hallelujah. Asa. Hallelujah. Asa. Okay, asa. Hallelujah. Father, Lord, me and my roommate, we need you. Me and my household, we call on you. Going out, coming in, guide us, so Lord. And I'm in you, bonenti. No baby, uji enkwa. So sorry, anyhow, in carbon if I free be anyhow. Oyen kwenchen dun senior, so ya breath for. Uyenya mina wasemte oda and no run your china uyenya.